body ni so onyankopon hu ni pa nyina mobbo onfa de kra no ensie yi se de menua no masofo ene me masofo ye nyina be bompa ye gusu no se do tie be ko do tie mu sunsun ne wo kra ne ko otiasefo onyankopon nchen
sɛ bɔne bi mpo ɛna wayɛ a yɛyɛ nti Awurade mfa nkyɛ no na Awurade ma no bɛ papa ntena ɛwɔ agya Abraham kukum saa mmerɛ mɛsrɛ sɛ yɛpagya bɔdi no ɛde no akɔ voter region yɛn nyinaa yɛntimi nkɔ bi yɛn nyinaa yɛnka ha na ɔmo mbɛkɔ no ɛnkɔ ne yɛn nyinaa yɛnka ha amen na yɛnhwɛ deɛ toa so no because afei na AK Bram so bɛ perform me nua nhyira nyawo dia mepa chɔ mawie tum betimi apagya kɔ why okay bon sema Jesus Christ okay from Saturn to Masho mepa chɔ from I